Nyansam ketwa ye duedue ma bibiem ama ya baba besi biem so ye besi ya ye ne sabie kusabie kronto na nanom manimu a Asantehemaa ne Bosomkese baako ene ye ne ba bedi nkomo mate Kobri enu nti ye nya Asantehemaa na ne din adi Kobri anase Kobri ka ne din ho ne nei sa Kobri na ye bosom no de okom no na kache ene ababa Appiah ye bedi nkomo ti sa wora mensani fa ye hu se opanyini baako oben me pe chiami owusu kokko won de me wo fa preko pe eno no ena afeyi opanyini agyen enso eka ho ena ye wo owura baako nso a obo fita a wote mfimfi no ono de mintutu mampamirika na me nkobodin na me no enkonkopa enti ye beko ni akoma wo nyina akwaba ye do ma ba fidie so bro ni beka se officially ansa ne ahyase ni abonkomo obaji me mo nyina akwaba mum je oso hele na afi mimisao eja me wo fanom ne penfo e kan ho die medical abo mu din dada wadaroma oye hwan ohene me da wase se onya me amanye nya sa akwanyen ene anopai me ene biemso Kobri konfo efem nana kofi champon mi dima e biemso nana kofi champon pachan ayofo nana kofi champon wono no kema ma monidin wono ankasa de atodwa na osi Kobri konfo eno no e ba cho ye be ran komo twetwe ni mu na ye di nkomo na mamransa empanfo enani ti a wane ne tintin nyina ne se de medical de atodwa de amamu no ye pese ye hu abakwasem atetesem afutusem a efa Kobri bosom no enu nti ena ye bae se ye ka Asantehemaa se de yekusabie konto ye ntimi nka na yenyi Kobri emfim odu ani chemo mia mi kurom jaache a ye wo baako ho a ye friend Kobri ti ye friend se jaache Kobri e wo ho minim se bia ne bi nso wo mia ahodo na we de okom na nkase e beka se panyimpa no Asantehemaa eno na so ene ya be ya ye ne bedi nkomo nti waso se de mayi masum no na ye de nsa aka abrewa ena na awie enu nti Adam nkoma asem ne de ene ye betibi obanyini edini bium edin ede nana kofi champon me kom biemso Kobri nana kofi champon o kom biemso Kobri wadaroma se meni metiefo ekwanya bebam na ebetia boye nkomo kakra Kobri bosom no kra no eyede ye bosom ahina me da wase Kobri de oye Bosomkese e wa Asantehemaa efri tetetetete ya nanom nyina betu Kobri Kobri ye Bosomkese wa Asantehemaa na Kobri nso oye bosoma oboa doma no Kobri boa doma no Kobri mama se kura Asantehemaa ha ye pebosoma wo bedin a bosom bie na wo bedin sene Kobri no na bedin dosun pa ekro bie ni wa unya Kobri bedin wo ho wanya kro betima nya nipa aduasa e Kobri bedin nti Kobri de oye bosoma oboa doma no na oboa fie ede dodo oba fie na se metiase a ne tin nti a we betimi aka se Kobri bosom no ye baatan Kobri ye bosom baatan pa okay ye bisa na me se bisa bekoya se we de we yensuo we ye dua we ye abuo bi we ye se be to Kobri bosom no ono ne de ne tesai ensuo bi na wo kom ni ya na se de ade a Kobri abosom ewo hoyi miensa yo bosom tano fufu tano ewo ho ane obosom brani wo ho na Kobri de ye frɛ no tano brani ogina mienu ono kro na ye tano sabosom kro na ye brani nti ye frɛ no tano brani ye kwayem tano brani ese oshi na onnam nso because kakra mbesua NSS ye kase bosom bi ye brani a na wayobi asebe won so sonsemfo so wo de asem so jana entempa so hyew na wahwe ho adwuma sanse bosom brani sa na tie meboa sa pepe ohene
Okay. Enu nti obi bebisa say dwumadie pɔtee bɛn ɛna bosom yɛ friend say Kobri a wo som nie anase wo kom ni odi de boa Asanteman. Kobri de o dwumadie bebree a odi de boa Asanteman. Say ya wasem, say ya kwantuo, say obi na afa wade na ayera na wo hwehwɛ. Kobri be ya ma, say yare Kobri ntimi anase Kobri enya na adwen say odi ho dwuma kwata anase achacha ene sa yare ya Kobri odi ba anya de say obedi ho dwuma obema ahu no kore say sa yare de enye yare ya odi ho dwuma na apart from sa yare ne de yare bia say akwantuo wade na ayera won krata asem titiri wabrochifo yi o krata asem na wo hwehwe na wonsanka oba Kobri beboa adwuma na awom na apese ye boa wo Kobri boa ma okọ anim ye tu di bere mo adwuma ma obinya pay e wakatua enso na opese Kobri boa wo me ye tu wakatua mo adwuma ma Kobri beboa me ye tu wakatua mo adwuma ti Kobri de ni dwumadie bebrebe saa dwumadie a ontimi ni ene kwata yare ene achacha yare de enya de a Kobri o de beda na obeka che say onye saa dwumadie no na oni saa dwumadie ni bi na no etwam die a dwumadie bi ya de beda Kobri die Kobri kese obeye amana broso ise Kobri efi tetetetetete oduma nkoma na Kobri zu nimde. Okay na se kwata eni achacha nko ase de waka esisi dua mprenu no eno nko ane ade a bosom Kobri wanye ho adwuma wa ha no. Okay na yenwuram na yenhwe mesro asembisa ebeyi no de ewo se kwa abontene ema menim ahwefo etibie hwebie no eno na fa todwa de eni kwa se eba no memfa ento abonten ma meda ase afei yewura Asantehemaa fi a yenim se wo ye Bosomkese ema Asantehemaa dwumadie titiru bɛn eni edi ewo Asantehemaa fi. Asantehemaa fi de amamre ene amane ene ensem asiesi ene no dwuma yedi no Asantehemaa fi na Asantehemaa fi dwumadie a yedi ni ho no Kobri ekum nipa se obi se wasode aba pese ukum asemasi ma me ukum asemasi ka mo dwuma ho yo Kobri de onkum nipa na emom se okum di a okum se wenfa ne se obi de ne ho abeja se Kobri mi tukwan o me wo abrochimam na bo me ho ban na de mi ye nyina mitimi nya sika na mi nya nkwatentene mebo afie na obi de ne ho abeja na baifo bi se da bi mese no Kobri babo baifo okrokoko se jai dia wo ye nipa de ne ho abeja me enam se wo de nam eja abo akra na ye hwehwe nam ne hu na ebusa akra ne nti no Kobri ntena ho am ye musa no fi se wo de ho abeja nti oto boko na baifo okro no nti a Kobri beku no eno ntina mse Kobri wonkum nipa na nso so esese okum a okum Matias ye pa na ye sesebie kro to obi ode no ho abeja Kobri na Kobri ena eboa no ehwe no no Kobri afa ne preko pese ne ba nti se wo se hoden na ebi asa nipa no ba ye boni etia ne dia ene Kobri di ka ye boni etia wo se nipa enye sa pepe na tie. Okay afei mamemmra ne sei yenim se Asanteman akohodo Asanteman akonyina no sebe nananom madaroma ene otwedi amponte kwa from otamu kwechi utunsu no boria amorio wo abadiasa no oje abanye na daroma ne nananom abosoma kwani asa etwa Asanteman hwehia ena moboa ema Asanteman koye ekodi na tamfo so amenne Asante ayesa abo akorie bisie mu a otu a ne nsam mujabum na edom eni sade oso ntakrache emwa bei ena Kobri bosom se yebetimi anya bia muso mutwaka munyae ewum na ebetimi akae ne ehum yi so a eye kon bei yo Kobri de oye bosom a wakokon emre bi dui tete no emre bi dui na ye nananom ntokwa fa nsase ho apere tokwa sa na Kobri bre bi dui se ye nana adisipoku eye ohene ba champem hene sabi eburu ohene eye otumfo ono nko a ntimi nkokon no nti ne wone hemfo ne natra nkonya ono mi na ne kokon no nti ohene ba champem hene eri Kobri kokon ewo mfante okode ne konfante sa from Asante Mantema to Central Region no correct
ana Kobri ne koye ode ne koye nso nkunimdie eye Kobri dia ne ohene badu sipoku dia ama omo sa ba o machi nti Kobri die wakokon pa Yes, metiase a ohene badu sipoku a wo kan ya Asantehene ba prekope pepepe ena Kobri ebo na chidom ne Asantehene ema wo mo ko sa ekon no ema mu kodi enkunim ho ese ekon mu no nso no Kobri asa ewo twaka wo ho no ma eno nso abo Asanteman no kore pa Kobri utwaka fi se ode ne sunsum ta o machi ono mo ko ekon no ekon no nkunimdie ya Asanteman dia enne Asanteman ya fe ntoma pa efra yewura adaromanti ye de ho a ye ne gye minim sa wo baaye wo betoi ena nananom betena wo mo na so a wo bo adwuma yi wo betimi aka anwasem bi a wankasa aba beto ya ya ka kire wa wo ti ye wo ho sa adwiri wo se bosumi abomodena ayede abo Asanteman oh Kobri die mati bebre anwasem de bebre okokon onya nkunimdie abotiri Asantehene ede ma Kobri eye twinisini sa twene no Kobri nkwa na wo twinisini ni bi twinisini mi kire mu a minim se right there twene a eye sini ana eye tietia twene eye sini a de osaboasebo enwoma eye kotwa mansa enwoma a ye de yere wow ewo fi asisi am no fi asisi a metimi de mani kruche wi sam metimi de wani kruche wi ahu me camera nso betimi afa mfumso bi anim mfumso bi ani ho ene mesese ma na chia me mfamra na nka mfensi me na so na me camera no entwa ne hu twinisini no apanfo me de to mani mahwefo se yanya de yensa aka aberewa na na awi ti de friend se Adam nko asem a kan se Adam nko asem no ene ye beti bi Nyansapo ya ba no nso de ne yaba de ewo se ye mamu hu bia no ye be mahu na mahu de ewo se ye ko ene ade a twinisini no ewodin ye fe na etwie si Kobri bre bia be so Kobri bia Kobri beba bia no saa etwie no ene mpanyimfo di nka atwi manisu ansana Kobri bebi na no kra kasa wakasa ye twini sa kiremu ansa ye twi no twini sa yewo ade a de botwini ya efre no enkontai yewo kuma ho mpanyimfo ni siso mu twi amani su ti sa de jetai esu no sa ye de Kobri tata na se esu ti sese bosu pepe bia no etwi so a na ero ene na mo de kokon kra anso me bo a de kokon pa because matisa abakwasem no se Asante ewo ntwene ahodo bi a ye de kokon a ye gina chichichichi ebi anka biom so a na ye ne abu akwafo na ekon a wogina biom so wodi twi a erot se sebo enti atamfo no hu se ese mo aben wo mawia na asase bo bi na eba na pa na wo modwane na ka kwan ya Asantema afa so wo munim de ye di nkomo ne bebre obi bisa se na ye ni di nkomo no kra no wo firi hin wo bedru hin na ye dai ena mpanyimfo mienu mu a ena ete ne nkyɛn wo nyina mfie kra konkan kyɛ no no na Bosomkese ete sɛ ye oda ho a wo bagu na me be wura wo mu ankasa na mabiebie wo mu ni adi nkomo ni ahwe kwan ye fa so a onso obaaye a ubedru bebia ene wadri wadi ka budin udin ne wo bode sɛ Kofi Echampon Nana Kofi Echampon bomen nkomo kakra say na wo hyase oh me Nana Kofi Echampon me electrician djuma ananya abotre na se nkane a ho adwuma yi woyo adwuma a wusuan no djuma me suan no djuma die ni ma electrician adwuma yi ho a ene se bibi nananom panyimfo de bo me so ene ye pe me ko ha ye dam ye ko ha ye dam ye ko ha ye akom na me papa eye Kobri wura eye bosomfo panyini na agi jase hene biem so jase one o chiame owusu kokwa ye Kobri chiame prekope omse da bi e ma won sai ye du betu anamo ko kurubi a e fe no atronie Bosomkese a e fe na pomosu se da bi e mi nua Kobri ana aka no ntinya dama
Abusua se da bi ye bentena ma won sai ye behwe ne ayo akom mpani ampa o de meya ade bosumi so ame nanso ma bosumi bai na daduana ye te bosumi ano so bodua mu ho na daduana ye te bosom ano na ba ko bi ya kame ma so nyem de pa me ne mahwefo ba mi sa anhwe na amwa na me we akwa kofi electrician ufiri hene kra na be electrician no mi firi kuma se pankro no ehọ na wote ehọ na me ye electrician no ehọ na wusua electrician no sa atam no odi mfie be sei oh sa bre ne de na mu mfie aduonu esa wo aduonu ko aduonu mienu no okay sa no akọ school kakra na mi wie JHS na mi wie am se mi sua electrician adwuma okay utimi ko ya JHS eba bedre eba cho nko na aye wawofo ma na me pa cho da bi otoso be sei me toso me papa fam me toso me ensa e ka chiri me ma me fam nso me na me ye panini e mienu pe me ma mienu eza wo ye PC ka chiri ya kan nyina bom okay enti ya te bosom na no ya kohu wi na na mpese mu ya te bosom na no awie to aso ya te bosom na no kobri amamre na manim de e wo se adeduana ete wa no ya de soa wo nenso ni duru bosom ne ba ewie adeduana ete wa no wi a ato aduare ye timi dware nuru sa ne kura makoma wi abo atanase e kura no da so dware nuru sa be ya tumi no me nya na moroso na abrebia me mu be edu na kobri etimi afam so aye nwuma akese a esene de waye atwam no okay yete anu wie ne ehya ase ne dwade nuru eye ya enti nnonum dwan na afedie ye bo watanase prekope atanase no ye bo ne sei oh atanase ye de me koi ekwochira na Asantehemaa ama Asantehemaa se yamfa nkotumfo otuni dawu hene edi mi ne mpanyimfo nyina chi me ye de koi ekwohia eye yewura otumfo osetu ekwenso we otumfo osetu kase kobri mi an bosum kobi kase ana account ate maji watum ne mum bunkutodwe na mi nhirawo ma me bunkutodwe ni tensatu mi tiri so hira me ka nhira nsam ni nkunimdi asam eto ma bra boso ampa ni nhira nsam ni nkunimdi asam na Asante hene kato ma bra boso nti me kom ye ni munyam de nyame ne nanom de adom me amanam soa me homode me kan ko ne me modem bon kakran ama Asantehemaa so da bi mo ko ti adura kwan wa mo nam fom na eko nti je ti ase nam yi na mo fa nti adu na merpam no enkwa wo ha e be de chance an kakra nam no so a nso de menya na wo akomu anim ya me guso a me kom anim o kom ye mfie be se ni me kom ye mfie nso a eko mfie wotwini oh na sese de metimi aka se eye Asantehene otumfo osei tutu ye woti okrewianu obrare ngoma so no tisikadwa kofi so ena afeyi osi mfie nsia beze mfie nso ena afeyi Asantehemaa wotwa mu mekire nana afia kobi se wa ampem oh na se de wutri yeyi ema kobiri ne badi na nkasa ena sa atamu wuhira wonye za okay na mami sa woye o maame eba panyini o papa ka echiri anya sa na eba panyini mu a na ekoba ne se akom aka wo na afeyi yedi wura komu no o maame sai na osifa asase mu oh no correct me maame de na ompene so kora na ompene so se bi buru se bi ekronto enam se ne akom yenni e tete amamre no so akom ayere nti na onim fasode ye wa akom enso so bire bidu ye ogitum no enne o ni de ne kwa akom de ne kwa akom de ni wura akom fie no wa hunu se sa akom tete obi ka tete obi kire na nkunim die ni yidie ni nhira e wa akom pa na akom a eno nkire se wa brabo aka echi oh na che sa hyase de na nka wo mpene so kora ne bonyo so ba se de wabete ase na unuanom baanu ana o maka e wo o maame fam e no papa fam no nso no wo mo so se na wo mo so mu fae me nuanom maami nu no on papa fam no obia nyame nso ncha de obia nya ndibre me nua de otoso me nua ba panyini eye makuo maame de otoso mi nu mi di na chie eye sofo maame wow ana me nso mabe konfo nti de obo ade esoma wo se nyina nya no nipa me nsa obia nya bi o
papai ebusuam amomu nyina nso ate wase se onso de no okay yare mfinsia be sensun ni a wo kan ya oba be wure mu afedie ye ka Kobri konfo a wo ne panyina wote wa wo kom yi enuhu bi aba mere bi ekra ma hweso anya mere tisi a me ba be fa Kobri se me ba be kom etra me tisi mu anke bi asa me nka me wo ma boys be se enum bi omugu me na ase anase menya hotel bi kura akwa ya ama misika se tini edru ba bia mo anu ho pen ama atena se ama adwendwen se hu ya no correct edru ba bi sa ama ma nu me ho pen na de tie ne se adwuma wi enya da obewuram nya da na hunu mu na nyante ase ewu na me nyante de me ya ase na me diguswa me ni mani totofo ma me bob som ne so mpai na bosom ne bi ma adwuma me nyante ase ewu se sa akom ye nkomu ne ho ti se de me hu se ye nkomu ne ho ene pa wo pa ne mu so ay me de na mate ase ye na me nim de me ye nso e won te ase de o de me yim nti no hu ne de menu me ho pen ne ne de me ni gi bebere me ni aje onukure na wo ni me di no ha no na se we no metimi aka se yem se wuwura mu fufuro na afimfinja be se mienu no na uhu se ade de na me nte adwuma na se na me nhuna adwuma ni mu nso so na fe ni me nyante ase ye wum nim de me ye me te de me ya ase nti ese de ani gye nko na me nya wo mate ase pa yeguso ene Kobri bosom ne komfo ena eguso a ene ne twi nkom wadi ka aka se bia ko to bibia ne ho a wonye ne ha onkum na enso se esese a ewo se okum a okum sabi obi mfa ne nsa bonkum gire na agya kwan na se na agya fie ti se wo so woden na bia Kobri babi obeye bibi etia na enye obi ne kuma ntwe obo si akọ no di nti agye akyerema wo se achacha ene twere ene wonsa nana kwata achacha ne kwata mpamto mfa ncheme achacha ene kwata na ese na twere kura wosa twere mesa okay nana mama telephone number ansa ne ato aso atiefo me number ne 0595 17 6394 sisu bi mame me number 0595 17 6394 sa number na afra na na champion obenyame e nana se ye free besi wa so ana besi mi a me so nana ye nhwe ye be ko ye kwa wie ya ne sa ene akom a ewo Ghana akom a ewo Ghana wankasa uhu ne sei ene akom aye bibie ho aye basa ene akom bebre no kredie nim bi ma sei akom akora di konfu achi ene echina ohun bosom na akwan kakra bi ade bechi oseme kom onim hwe na obu obi fasika bra me esi ama fasika bra me esi ama odi sika ne beko ade bechi anye ne wakọ hwe nipa no hunhu no atu na su Kobri de efie am time ebiem su Kobri fie mini ba bia me ko se me bokọ no efie mu na ba betome me bo apo efie mu na ba betome e basa akwa ma se gu Asantehemaa ni ma se fi se Kobri Bosomkese ma Asantehemaa timi de mini ba bia akọ no kure na me di medwuma oba nso ade ye bi ohwe no se Kobri ye na enye yie Kobri be ka che se dwuma die wi ye ya enye yie nti upa ajai na de wo hono no na se metwase arefo se ntia na na ka no nsa bi obi a Asantehemaa dititu Asantehemaa Bosomkese de nti metra bi omsu anom na onfa atro na ada akohwie ene nambra basem emfanye wodwuma enti mahu ba bi ofira oba enti woto na wote kasamfonyini kasafidie komfo we kura dwade obi yire komfo we akofo obi yire obi kura timi kan TV se komfo ne ma ne doggy style na wagimi sika de woso ye wanye komfo aye sei wote sanse ni bia e wo mse oba komimfinsia nsu ni obeka sanse danche bia asa sei na ya na ufa no yo me dase me te sase mi bia enipa no me susi se bosom anka no e woni bebre wa bosom anka o so mo kom sa nkrofo na anim guase niema wi eto wo mu na de bosom aka ne pa de komfo ne ye ade o de begu bosom no fi a bosom ni beku no na o ma anka o mu no ma akọ hwe o ma de no ana se ya zan ni kontompu akom no o kom ne de o mu ne di sa adwuma no na komfo a bosom aka ne de oni sa adwuma ne da bosom ne kura beku no
Tina de ho no. Okay, safa number no to baby. Me number na champo, me number is 0595 17 6394. Ene me number of frame ya ubenya me. Na nse misa me di twa to ne asori no ba ko ana mienu pe. Na wo namfo ansa na wura kom no mu. Wura kom no mu no, saa namfo no da so ho. Ana yese na sese de na ye konfonti no. Ye ne na nante biem. Oh, na me wo namfo ansa na mi wura akom nim. Namfo na mo mi wura akom nim. Enei adamfo no ba akopɛ na ka me ho a me ne ekɔ eba. Omu nyina obi a gya akire die. Yese akom ye bɔne. Akom so nya bɔne. Sabi eburu sabi akonto. Nyame bɔ so miensa. Nkramosom, abosomsom ana Kristosom. Ana ose yema nyina momu nyini etwabere ni duru a obeyini die wom. Nti me de minsusu sɛ akom ye bɔne. Akom nya bɔne. Ekwan a obefa so tumi ni de nyame ne de ama wo. Ekwan a obefa so edi tumi na ya adwuma no. Ene ne be wi obɔne na wi o papa. Na nampa acho kunima me. Bosom no wan hye o se kuno. O konfo no wa anya bosom e ka se obi di ba se kunima me no wan kuno. On ka sa da biara da. Kunima me no wa kuno. Bɔne na wudi o. Na nampa acho me yare. Mabubu oguo boa me na me nsɔre. Bitimi boa ma asɔre ya. Ma ye nyame so adwuma. Ba di bi mo nyame anim. Nti akom de konfo bia wuni nti ase na wunim de wo ye no. De wo ye no so ti akom na se. Na hunu de wo ye. Wa hunu a obre na wo jejara nso so. Aya na wudi ho ya kakra se namfo ananka na wo mo gro. Enam so obekom ye nti ene wo mate wo mo ho. Mi di ho yaw. Na so mi ni ho yaw bebre. Efiri se ene wiase de ede nipa brain nipa yesika. Ti sa kom ni kore diem ene asutie ma Kobri be hira me amanya sika na menya sika nso a ana me yiyi nso a omo mgba hwetie nyina obia besa aba na wada roma wo yere me pa cho me wo yere okay ani mo anka mo ni abra mo twens akwashi we no pa cho edi nka engage enti mbehwe ni na se de wo si efe tuntum kama no na wo se bibisa ko ma ni bi o mo te screen ani no mo hwɛ saa na question ba kwa ani hi o mo pa no many konfo bi kobo nkomo e ma me bisa no se obeye konfo no say na ne maasemu me ka maasemu a ofro bi kura se bi opese won ne tena ya na o mo twe o se ya na reho mo free se o ye konfo ntine ne ade enti na me bisa wo no wo bre yansa na wonya ayere ana ware yansa na abekom me kom ye ansa na me ware wo bre oh mamre o jiutu mu prekope mamre o jimitum na nso me hwem ehunu se beboa me ansa na me wie nana me beko na me ne nana agin so akwa akobo nkomo kakra e wo hanom aha biem so jase aha jase no na wada roma e de kura na obeka e de awie de meka e de awie ma atiefu ateme se atemase ne se ya kwantu asem se wade na ayera se dibe na open adwumam se wakatua na woni adwuma pere se omuntum ma no omuntum ma se yare se wo hine wo abuchire wo Ghana wo babi biara wo biara se yare ne so se dien bomodin ebra biem su Kobri ho na nim se benya yaresa na de wo hwe na adwuma mu nso onsa beka biem su Kobri da woromanti Bosomkese yemfa ne ntukwan ko ba bia ekure ya mu ne yete ti yemu wapo yemu kwase anyi sika a obeba unhuye Davida ebasa akwa ebenya ebeto Asantehemaa ntam nti atiefo obi biara wo ha biara frɛ na champo me number 0595 17 6394 o frɛ me a na champo ubenya me na edi nkomo na adwumadi bia ohwehwe bia no ebeboa ma won saka asomdwie Appiah na champo ene eguso ani na edi nkomo ye beko eye biem so jase na ye ne biem so jase hene akwa akotoa enkomo bɔ so nana mame mu akwa ababiem yeja wo wa ha ne ne nana ebɔ nkomo ya na nsɛm ni bi wo hɔ no mu a sabie kroto na ɛwɔ sɛ ye tro ne ye de ma mu a mo ya ahemfo no ene mu asabie mfie ne kɔnkan amatena konwa no ho akyɛ na abakwasɛm ne amamre kakra nso betimi awura mu yie pa na mo de amaye de me pese me bisa wedi kan ne sɛ Kobri bosom na nkasa no na sɛ wo ka wani a emfie be sei nie e na bosom yi baaye yo that's it
echiatie fo mo sutie nyina ye onie no kwasem ni akyeyie fi se ya nananom satam kra na ye wo efidadam kurodadam anunti me ba ye nso no hwɛ se de omusika abakwasem no kyerɛ no a eche se akyeyie bosom no ba ye no nya bosom ketewa anunti no uduani famu a ehimfie bebre fi se kane ku omkɔ ekura no kyerɛ se akyɛ anunti mitumi ka se efie sei nemom me baaye no de mabɛte no de ehimfie bebre ese arefomo amomfo ani mubu asante ko ahodo ekokoko ye ni nyina no en migidi se nananom before kura se ansa na ye be kokon no kura no da so wo ho ansa na ko be hya ase ti na ye se eko ani mu yie pa nana boya bakwasem pa kobiri no chire ye mu yie pa bibie wo ho se wo de maye mentimi kwa abontini bia no ka chire yo medase ye honie busum bi no okroma e friend bosie konfa no kom ye friend asiedu na omu kom kanin so omu kom fi sei na fi kroda dem na kyese na abontin no omu kom na mpanifo nyina atewo na bosie baaye no be kire se ni babi be free ba bi aba wo hye mfie nyansa obeba timfie nyansa no duriye no ampa omu kom no free soro ba ofiri soro sai ofiri soro kuro yi soro ho no ma na ofiri soro wiem ewiem na wo ba wow na kinye si so na si so yes ka kokko si so esi kinye ne so esi bosom no so okay ti ba ne ko si binsini so na tobo ebra na bosie ne kom no ena akom ne mu amuhun se bibi firi soro ba kinye si so na ade na eba na kinye si so na sika kokko so si so to aso enti ebe si binsini so Dinsini se dua ye twa so ha sa na mpese omuhu enti akom no amu na mpanifo ante wo se yatewe ya ti boso no page ehuri ye pe okosi me na ye frɛ no kwa kyeda pa osom no huri ofiri dua no so no we si kwa kyeda pa ena so enti tete no so na ba sa no akese ye wodea ti sa tam no na ohina otufo eba ne ye frɛ no na benfefe nana benfefe eyi otumfo ba odi achempem hene okay iti yakobo na manie no na se ono so gitum ampa eko a omuko nyina ne kyese otumfo suman se okoko a okra no na se kobi obesoa no waka kyese ko a me ko me no na ekro nana benfefe no me no na ekro eti abasa no a ne kyese ono so ata nechi amamra eso okire no okire omkonso omudi nkuni no de aba eti na nam so a eye Asantehemaa omame ba ya obepe ba emu no odinya afie kobi wow eti Kobri de enye ne kobi obia nso nya da nim ba bia ofire ena obi nso nim ba bia hu ya nse waba eni nti no kobi na bakwasem a me betena konwa no so minim no